say Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa o Nipa na peno ase Asem oya Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa na peno ase Asem oya Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Asem so Enkwala no susu abochanguo no na ebi di asa ebi nso gba ya nsam a ese obofu ansuro ese na enu modenti obofu akonyu ne bede ya na dwene so obesesa chichiri ya befie ofurasi ase osesa chichiri yi ye na obaku bi ebisa ne papa sa papa himfa kura no ode ya kuro yi ya ketu obaku awowo mu ase wudi agya monfa yenko Panyufu wo fie obofu amohu osesa nchichidie e de won bedru fie a manko kana no antum kura okona na hin ho se agrobia Asem ya wuka ya nokore obofo se nana asempa na meka no na se me kofa chichidie ba na se won antimi amura nana bibi bitiri to enti nana aboda wuro se enkofra amanfo anyina me amra ne emfa asem ntu won mampa amanfo de o se yo ya bodwa yi obofo nso akofa chichidie begu bedwa mu ebra wadu obegu hono baby, I want to na want to obi anto odwum podo bi abansem Mexia man for TV no mo mmea no yesesa roof nyina signal Senegal for mu nyina baby a Mr. Cote d'Ivoire kra wo hwe sese o man hene to be a was West African countries in there the program no mawo Liberia from free Serio from free Liberia the first country of Africa how munya independence omuja nkwato no ipani nyina blacks ni nyina na ipia won beji asase wo ne de ma on yes freedom in terms of mudi dollars no dollars no America for nyansem no kwan America for on say what Canadian dollars Canada for more dollars is different now US dollars American dollars and Liberia for also and you no can bro for Casa Street African countries imuni penny na won't be in quarter to more fight for independence okay the top man in coma TV for ne yo abusuafo amohwe TV enne ya ma ya futu sem no afutu sem ne yi frimati sempati aduno baako chichemu aduane aminu ebo a odansifo apaw no ebe ya twiati bu titiriu ya te ase sabro sai si ho na wotimu no enye solid blocks nko aso blog no ya tentante no nko abi ho na ya buburu ntientia ubeduru ba bi na ohia de etia enti obi a wote abusuamu a yetete wo hahawo obi a wo yere omfa wo nyaga esanse wo hunu memaye bi ewu mu
dia wo a woni obetie na ye ka mpampam twene yesi gina pintin ba ma sa wo ide jeje wa mfa nya asanom oba wukuru jeje wo a mfa nya su emetimi su fast o ka se pepo anu na pepere nim su no ahase mfa nya su na ma kwa na ani su mema bi so eto apentomu su osigina pintin so sapo mu nsuo ye adwumaden kentene wo ho wo ye bema gina se bema na konkodene emfa nyansanom na asanom no se ade ha na wonom sa aboro se de ania wo koda ebeti wani so ne problem no egina oboboare na etwe problem no enti wo kwa wensa no wo de nyane ye no egina ho etwe ensa na oboro ye no does not clear the problem fa any problem in feel hot that enti gina pintin ensa de also bo no ma bo nsambofo ya o hwensa no so no obeyi agent pa ma cruise no wudi kapre bada abotom okọ be mo aboro kama na ma bi wo mikro ma so mpo wawu wosi nyame hu to bi a sempo akora na abotom si ye na de me de na nyansanom o nyankopa da ro do nyime na tisisi fam oh abusa fo bon sambo fo be ye agent amaw na da bia wa buku nsa emom de obedie de wo misada mo wiwi a na mo apapa mo bia ko fie sa anwea na ba wi no fie ho a nya ni jima ba bi enti abusa fo mo ma yen konko de na empa ni asetena yedie na ye nyai asem ho ye nti ye wi nsa yesu ye tepeten kwada ni asesabo etetete abeso ne se kate ni no emwa na yehunu sase wo ya be ma ne hia na wo yire bo hia din ja wo kora nyankopon da roman che na watie sikinken na ye fe eno na se be ma bi di ne yire ni yes oba wa tana hu hiam hwe wo hia bele no o kana pampam twene pa akwa bi be ye meka o se Mmrantehene mesro mamsika kase kakarawa kai nan kai so dan ho to fom so dan ho to fom wase ho nyina o wi na man 40 cities nan ka 10 cities kwa beti ma ka se Mmrantehene me da wase no par me ba menya sika mboko homa wo me yire wo dimitem pa men ka hwe se menya sika we no me kofie me ko boko homa me dinitem sana me de ko homa na man na manaba amu twa mo hada ba ose obedi ne ire na tema sana wodi akoma odi na tema shanan ose me di ne tem to o ntimi ka se wonye sika obedi ba na ma no mo to mo bo me da se okay abusia for the oba na transinti mama yeni nkomo wa ente bia no boy kuna fu bi e de betu ye him say ni kunu e de ofuri na Friday no sorry Friday no e na obai ba homa iso afidi so na o se ni kunu ne efre no ofuri no e mason na be ma pa wo hwere yire che ni kunu ofuri de o ntimi hunu memma ye wo dem ha nyina ka ho na nakufu ado ka ho ministers ni nyina ka ho o se be ma o hwe ne yire pa ne yire asemi hia no pa timma wiase ayo na woni wiase ko jama ho sai na woni wiase bi ma we no so da chi bi ono so bza no beka ono no ya ka so beka sa o me se onye ntu no ho se ono no de wani mu na wa hu na wo ka pegiri gira too much ye be program master na ba ma ye fa no free bay ya uri from say ya sister wa na ma pati ko yi na yo bla bla mo wa attempt me o ni ka ri attempting to beat her obazo bo me hawo na se mo makba ne ben ha maka yo me da se
ne tie mu ana sɛ ɔbaa be ka sɛ yade bi so no kunu mu de ɔbaa be ye biara wɔyɛ nanso ɔdɔm nkoma wo kura de nkwanti menye antentam na ɔno ankasa a odi akɔne abate pete kwa kremu fupane adabai de hwedi kunu no ne na kosi kofi da kate amenem ma ne namu bui nti ne maame ye ne safe de ɔno kura so ntimi nsɔre no atie ne dua so nti abusuafo no mefa be ma no so nkoto aso ne ye ne ho baa no a ɔba besom abusuafo be fa ne kunu na ɔmo kɔ no ɔmo se ɔba matress ya be ma no bɛda so na ɛden ɛda de obenya bia dem ne matress no nti ne ba matress ya ɔde kokuru ji ɛna oyi ma wɔn no de ne kɔɛ okodi na wɔtwe wasante mampo ya sabia owu akura de nkwanti menye na anye yie ofiri mu wɔn yɛ yie amamre ne amane yɛ kwaso na yɛ mmɔ ɔbɛn ne wɔfa no a ne nuanom na wɔfa no Germany ne wɔfa no yo na wɔn hwɛ program yi wɔn yɛ contribute na yie no pe kakra brɛ no yɛ kakra kra na yɛ sɛ ɔmfa nye ne kuna yie megye sɛ na no ɔbɛyi ka asɛm no no ɔno dina ntina ɔma yɛ offended kakra nti ɔfa danso ɔde danso tuwe champo ɔfa wotuwe champo yo ɔwɔ hene Germany ɔfa yeyi wayɛ woyɛ adeɛ sɛ ɔboama afei kura adeɛ akɔda bi ne te kwada so ɔyɛ ka akyi na ne maame soma no a ɔse menkɔ a ɔse mɛwo akyiri wo ne ɔkɔ ɔyɛ sɛ a ɔse mɛwo akyiri wo sɛ nsuo brɛ me ɔse medɛ ma brɛ ɔse mɛwo akyiri wo ne ɔkɔ sa awie bi ɔse ɔnyi sika nkɔ store bi wɔ police station kwada so kɔtɔ sɛn di mmerɛ no ɔse medɛ menkɔ wiabɔ deɛ ɔse mɛwo akyiri ɔse woawoɔ woawoɔ no mte ante agye wɔ afei deɛ aliki asɛm no to ate sɛ deɛ bɛma mene biribia mede bɛhunu akɔdaa bio wɔse woawoa ade apane tiri ho apaapa ɛyɛ sɛ wɔɛkɔgyina sɛ asɛm a asi ha kakra bi na ade yɛ mfa to ho bakyɛw pii na obia nkɔka sɛ bi asɛm na ɛwɔ so no enti abusuafoɔ no tie mu ana sɛ ne kunu no te aseɛ no ɔma no kɔpɛ bosea 1000 Ghana cedis 10 million buy ma ohia dodoɔ agya wode twitwa yɛ ho de bi totoo no ma no noe na owuiɛ a ɔbɛyi kɔkaa sɛ ɔbɛma wu abisa ɔbɛma no wɔde wo ka na wo so wode ne ka na wokyerɛ mu sɛ ama nkɔgye sika baabia mmom 10 million bosea bi na mekɔgyeɛ no ma akɔgye sika no mede di dwa na ɔsɛ menyi bi mmra na ɛmfa ntwitwa yɛ ho ɛno nko a ne ka ɛda me ne bɛrima ntɛm abusuafoɔ nsi no krata ɛda so wɔ de wodi prove wɔ nti kekere mu wie yɛ no sɛ ka ma mu 4 million bi na ka nti ɔba som de wakranteɛ mmom deɛ wɔbɛde bɛsɔ so deɛ wa so ɔbɛforo bɛtena ate ahwe koraa ɛnyɛ gyima baabi ɔbaa de ne kunu ho wuo yia na yare dɛm ho yia nkwadaa wagya wɔn agunu so ho yiadie ɛne wɔn ankasa kuma wi ne ho yiadie ɛba fidie so bɛbɔ yɛ amaneɛ bisa amanfoɔ sɛ wɔnyɛ dɛn yɛfrɛ panyini na panyini yɛ ne sɛ nokwasɛm ni ɔbaa no wɔnyɛ abusua yɛ ɔnyɛ de 4 million ama ne yɛ bɛrima no wɔgye bi bɛrima yi kasa no na agrada dɛm gredede ma ɔno abie na meka sɛ agrada paapaa wɔ ha sɛ nti ɛmɛdɛ ɛyɛ akyire nam so yi o otwuro ɛdi abusuafoɔ ne tie mu ano sɛ bɛrima ka sɛ ɔbɛkɔ akɔ yi sika na account so na panyini kɔsi sɛ twadeɛ ɛto na hi amanfoɔ tie program yi asoma hinti ɔmo yɛn sɛ bɛdi ntoboa na yɛaboa ɔbɛn ampa kakra yɛdi ntoboa ɛde aboa ɔbɛn sika no ɛsɛm kotokuom sɛ meka sɛ yia na agya amanfoɔ de ano gu bɛrima no so no ara no ne wɔ sɛ ɔbɛkɔ akɔyi 6 million bɛsɔfoɔ no so na nka yɛ 10 yɛnkɔte anaa no bɛrima no wasɛnde 1200 12 million wɔde aba wɔsi bi ana 4 no afa no so
menim sɛ dayi mu no sunsun wi asene bibi eyi hu anu anasa so nyame bɔfo no na kasa yɛdara ase sɛ ɔka sɛ ɔmfa ma na afidie ɔma na boro so koraa na mesrɛ sɛ adeɛ no bɛyɛ ayɛ ntem ne mu aba so ntem na mmom ma yɛgya mu asa na ɔde aba ya na ɛnyɛ papa abusuafo sikai na yɛka sɛ ɔbɛyi wɔnye ana yɛnsan sɛnde na adeɛ nkɔma no Oba akwaba. Ya eja. That is say. Erade adom me ho ye na mo so e. Boko. Yo. Signal base mema ye mo adwatonde o computer so wi a na ya to so me damase. 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo nanse ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa e na besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa e na kuma senso ahia wo duru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho so nya ne wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, bro. Challe, so okay, the taste, no, they like. The taste, no, how could describe them? The taste, they like. Charlie, taste deep. Charlie, you talk all. Taste deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Obakus, wouldn't miss our brap and yin and Yasimi, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by China. Konfanko, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabaman on Makasa. Osan and Sayano, Kani Sisi, and Yani Sisi Yania, and Yani Sisi, Bibi Pa, and their Koso. I'm worried for France and Tessa. And a madam for one can't send me. Let's send that year with ya some kitchen. And you're not here for obedient, you make ye. Bama do Bribia, and so young Hodru. The manager about no Yawadi, where any simple cry. I dream was cement about soap as a cormampon. Your friend cements vital hebamis. News your ho, the topa yes or na said remember you now friend a gang. A member friend a gano any more. What the answer open? Open member friend a gang be at every was a cormampon. Cement about soap and then Miami to be dronia brofudo do one. So open do what you are. Kodani farmer, Kolinak, Misty, Apidank, Cressa number C 0240616061. Member friend a gang. Remember when you do what you enter me numbi. Sadia na mano da so Americano. Ka krobia sante kotoko se aduan no bedi a na wadni ntem mane nyansa. Ni tie mo ana se be me wasande sikanaba. Obayi wa ha. Ena ya kan ayi na busua domo e wo buruchira ayi ebre no ombebo ano ma ne ye ye no ya kan yi won mai. Na emisa obayi se wati hi bi wachira na bi kura na sikai ayahi ana ode ba se sum bi aso enye papa ebi ana sum sika no ode bre no
ya mo akwaba ya eja Mmrantehene na bedwafo yo o daruma ya kan asem ni fie da wie ya na wokọ ya no papa no ofre o hihiye bi abachire asem bi abachire yo Mmrantehene na bedwafo medamase de edi kan no medikan de aseda kese amatwe de amponyankopon se Awurade na abọ me ho ban wakorakora me emra me de me su ne me dadwene nyina ba nyankopon adom enne sede na ahye me nimu ma aseda to so mienu enkoma Mmrantehene Sompa etiefo ene Sompa adwumayefo Mmrantehene na bedwafo mede aseda eni kabia na mede mamo Awurade nyankopon hyira obi bia no onye obi bia koma so abisade nyina fa mano me ba ha na muni meda bisu na meni moda esumi refie ha ofe eni gie ne ahohare so amode gie me ne me ma me ba ha fiada no ya wada na medi su na ba ha empo efiada na me betena fide anim kra na me su nanso Mmrantehene na bedwafo adaroma enne me ba ye sede na ahye mani so ma asede to so me ensa enkoma me maame ne mabusuafo ebra be ma ne free mu no se me hia mabusuafo a ekebia ekasa me fa eduro enomon because be ma ne yare fie mienu ne busumi nsia wo yare ya wo free mu na wotwe pepepe ene yi ne esieye me hu sika nyina san kwala nkitenkete me ensa ka me ho me maame abusuafo a wo mo wa brochire me wo fa me maame me sister mo adawro ma eno mu twanto masi wo mo bubu ame emma me sika me de kokoye mi kuna yie wo mo bua me a empochale watia na hye me a me de koye mi kuna yie me wo fa otu a champon wona toye no de maame me ntom ma me manta de o mu hye nyina me kapre banim ma de sie de ka me ha ye nyina mabusuafo abrochirefo Awurade hyira wo mu nyina no onye obia koma so abisade no fa ma no asede to so nan enso nkomatiefo ata maame na meka sei medamo ase me kura busuafo ka kire me se me fa evidence me fa dansini ntena ka mu free hamra mampon asa no mu de sika 6 million na mame enso atiefo adawro ma fa dansini bia ensi mampon ho ma fa evidence bia akoma mampon ho enso atiefo madawro ma enne me saka sika na me kase ayeye ne na ase ena me di matiefo me sre me kunu ofori sa samado oman a onfa ne saman pa emeta wo bibiara asam to me wo boa me achi empo obi a woni adwuma ya na adwuma nkoso no ofori fa saman pa me obi bia adwuma nkoso na me srenta afo nhira enso de ma obi bia wo yi bi boa me a awo ho aye de ama no me srenta afo nhira enhira wonta afo mu bia Awurade fa me obi bia wo yi bi boa me empo de wanye bia kra wo de empa ye time ne me mechi no me srenta afo nhira ene tawie nhira e de ma wo bibia enetiefo ne Sompa adwumayefo ne Mmrantehene na bedwafo adaroma enne me kasa na me sere enti me jete ha me sere wo bibiara wo fie a areho esu ahye wo so fa bra beda Mmrantehene na bedwafo efiara mo nyina mo hwe me kasa nyina na me su me ba ha nyina me su sa fitiano pan ko si anwumere ne so ene mo hwe me na me kasa me sere no ti me da wo bibia se woni mkasa woni mkasa na o hele ne media abakase woni mkasa nti ajafuri Sompa 93.1 shirano de ma yas ayi Asem Mpe Nipa ya phone esi meso Sompa 93.1 ntete kakra mamo so na medano ajafuri ne sa eni ko samai ni ko samai ando sama de nyame of and fa oh men fa oh min fa ni nyina eza on fa isi meso anam se wo de nkaja an fa susu ntete kakra mpa ma ekura nya we ye pani no so for the home pani so for the home pani
What's happening? Wait, Ndiguma. What's happening? Ndiguma ompene. Wait. Metric Akrama, why? Inti blau for Samampa. Obese Samampa. Ya babuamio. Samampe. Ya babuamio. Agada chosa. Wasu ni kroni samam nya samampa na omebua inti. Ya train. That's right. I just for me so loto no mother fama. Patropi. Follow to biazi. That was also who could see from that young was wafa. You free. Ah, let me just say, oh, Minkasa Mempo. Monsieur Bedroom knows what my crowd won't fa. Johnny Eka, what's happening? Was on pay. I say, I just want to ma'am, man, and I'm so Antafonia, I tell you, know, so don't man. I may just make me yesterday. Was he Nankamia, Nanyamia, Madame Makofa upon a Pemasas? I want them the Aquadias. Madonna Cassia, no do abese. Besina so no mate de kosim. E kwa no makoton me ba no matop ayi ponko. Oba ne be masa na omo awo amame. Ne ba keto asa papa omo wa na msuma tena ponko ba so ne sia ko da ni mutim. Kwasia woni se ponko ba no woni ahode ko ku me ponko ba. Ponko mai no ko. Ade nyama. Pona pem no kura won ko fa. No wa do dua besin ma na so mo wate. Edi akosi akoto ponko ba ne be ma do mo aba akwara so betena ponko ba so ase kwase me kumbe ponko ba titi akoda yi kemni ma mi pie adan a oto aso kire no se ponko ba no unim se ma tia no neso otina no so a ponko ba so ede ajafori envalo to no ma bi ama why le to no ma na kura e ma no kura to kwa de asi Okay, share. Sika. Omo di passport no kan sika ma won ne ntem. Share, won so fu nam hu ya wo de sika bi pie mu mienu mu ntem a. Na bi pie mu last week. Ara wa ya do. Na ye ma do kom no bum ko di ujum. Na ai go fu ya na eja. Ye nyina ne ye tratrem. Ana eja me share for say wo de ye to a. Obama bi. Kam de to ye no. Nam de bi ko to dos. Nam so woni mi pa kakra ma menua na woni o. Na me me pie ya conference won o abobi minim. O for so be pie on maka pe pra me. Na me se me jebo. Tu to ja mi de mana aseni hu so hu. Ska. Te fi na ko die na ko di bi ma me fa e mani hu. Okay, edo ya me ase. Me am ye juma pa ni kura de manya ayini bi. Ese golf no so on 5 million. So de odi di pano. Na odi de odi di pano. Pasa oga. Te pasa be de biziki di pano. Te de bia be pano. Sana no de all same. Ya no bi bukata. Ko na obi ye free. Adia watu din so de breme no. O pano ne wum se na be ka ba kon tram se kam kon. Na yes o wa ries ba ko. Ansana de be ba na. Yo, abusa for That just na de tu bia no. Say sika no wanya na say nyai no. Am say ye pese ye kan wasem kakra na. Yo kan wasem kakra. Katacho woni de tie nie. Ye so ye tie fo na no amafo ye bi te se de ye nwa bai. Wakasa no. De wo mu nyina ne se am say nipa bebre. Eye wo mu ahisem ene sabe no ma bia na ahomte. Nanso Katacho kaka meti makane se obusa question bi se sika no wanya na se me de me nkwa madwen Katacho enkwa wontam na mpanifo so do atwasa no ya no nim se na chiachia grume bia nipa bi nam no ye twede se kwam na ono ate ne ho ase na safe oje tum se afa de bia na me konka me kopem na emom Katacho ne na badwafo ene wo mu tie yen atwe adwen si bibi so no na se wodi sika ba Katacho adaroma enkura wo sabe enya dakropa sama ese nya dakropa ngwa na edai ohunu sama na adwane o se ya dakro nya anajo anajo foforo san we etime da madwen ne se enya resika na ode aba no enam dodo nse nkwan enkora ne nti osoma enya we and I was and then so they will still remain in the house a year be obeko almost be yi anti empaka so munu mu bia onye na nya abusu nya sa de a
ka yi na de but one one kind was so samboa no katacho ya dana say in the first place sir Nakopon man adwene wadi adwene no so na ai ode no akoye kan na semi ya se bia bluchira semi se onu akọ ye frɛ na onu tia na se wa hange yi so onu akọ na so on the senses ne ba se ade a me ye ne nye no ba ye de beje no ne mum so onu aso se okọ na de ka won fi a twetwe ka bo de onu anjejeje yo Madam Ase abajafo sofo sesa na so ka onye yo that's it abusia for abe heba clinic waba na ene opemu na kasa ma okumpa dani ene anti mata ya wa nurse ewo ho omo ne bae na mpanyine sintifu ni ho apanyafo ho sanity okumpa dani wane maami ya na anti ache first da maami ebe studio fie ho ron ne bae. It's about 5.5 years now. Nti okona maami ni ho okumpa dani timi bibi ama. Mama akwa abana na eja. Eju so bru nana. To say Erade Nyankopon guso a wishira yen. Eno ni nyina wo ho. Adom. Ise kura de bi sa be ka ho. Sanse nyame wo ye na djuma ko nanim. Ti abre nyina duru no foforo ba. Mami sase ba radio so no. Na ni nuru ana yare a wo sare na no so se ne. Sa de wo kan se da bia awurade ya nwanwa adwuma. Sa. Nti yeda awurade ase. Amen. Na nya ilo na egu ho no na ho asem ye me nwanwa. De ilo no ye no. Sanity. Ene na eye me nwanwa. Yo. Nti Nyankopon wo hyira mo abe heba kan de kadwumafu ni nyina de okope nuro kura abakora no. Amen. Awurade wo hyira no wo hyira mo mfidi amode ye adwuma no so. Amen. Eja kura amode no nuro no Nyankopon oma ehyira nkoso. Amen. Na ensaya de ahonwa kwa so. Amen. Mame mata mimisao ayi penis enlargement edro no unim wo hunu bi. Nana ansa na mata be ka sanse ne yene da. Yo de obompa ye ni hentina mo ka se bi ampa ye na shim. Yo okumpa da ni bompa ye. Nana shim ye da wase odonfo Nyankopon wa odum ye na wa hira ye na dey so na odi na dey ache ye. Anwumre wasoma ye se ye meka sanche sompa etifo ne ahwefo. Wona yarewa etete won wasem kan se hu mo amaso ane so nyina bre na mukomuri bunu anwumre omeje wa yaresa wa abe heba clinic ye bompa yesese irade fa mu kasa na wona wotie so eni akire emeje wa na yaresa wa abe heba clinic ye gidi se wa wo ye adwuma ekowani mu no ene den so be ne sa ma na che so wo Yesu di mu amen. Amen. Okay, Antimata. Yes, Papa. Penis enlargement edro no. Ana usa minya asasa meka. Meka. Usa. Ajini. Opesa oba abe heba clinic for penis enlargement ya de be lab test. Ni ahwese mo bi wo mu a ha adwen a. Ye be hwe nipa duanim se emo bi wo mu a ansa na ya de ama wo. Okay. Nese mo fitia na mo dia. Enti mama wo se yete ase se abe heba clinic de ya di bia mo de fam fidi mo. Ono abakra no be ka say malaria na ha me. Dabi. Mo man na dra to ans. Dabi. E be your labs. Ada na je se mo ye labs. Papa. So no aba be chiri me say. Dabi ye hwe umoja anim. On say ya ready untimi nka say me hwe nipadua na mama na do dabi ye be hwe umoja. Mama te ase oba wo se me kra me ko ba bi. Ya hwe me moja me sisi e no so mo da so. Yeah, labs be 10. E wa be heba clinic. Yeah, labs be 10. E wa be heba clinic. Into wo ba na e ka se ye labs a. Jiwa home. Yo. Na ye labs na ma. Da was na me ka se bia woni ya ba na oba ka se me ko ba bi ni ye me lab ni me krata nyina ba kira na nke. Dabi. Me da se pa. Dabi. Okumpa da ni ade na mame abe ne ho ye huma pa woni ni sa yi.
deɛ na ɛkɔ so a ama ne ho ayi ho ama wɔ ama wagye na tumu pa sonko kwan so ama woni no di dwuma so a wompa na chi da then na ɛkɔ so dana meda se ne busa me na Dr. Hane Haiti abe sɛ yɛmfa ne nkyia sonko ɛma wone watiefo ne ahwefo nyinaa na yɛnka nkyɛ wɔn sɛ wɔn ka wɔn akoma nto yɛ mu sɛ nyame a ɔyɛ n'adwuma ɛwɔ tetebere mu no ɛbere mu so ogu so a ɔyɛ n'adwuma ɛwɔ abe herbal clinic nipa pii na gye wɔn ho efiri nyarewa nsɛm wɔn a ɛpɛ mma enya mma ɛtwerɛ da wɔn so ɛgye wɔn ho efiri ɛtwerɛ nsɛm deɛ a na deɛ mɛka na nwumire sɛ deɛ ama metame maame akyi paa sɛ sickle cell a yare a aborɔfo ayaya na onya no aduru na sɛ ewiebiri mu nyame de saa adom akyɛde adom yɛ maame a na etwa sɛ onya boafoɔ zan sɛ mpanyin sɛ etu onya kyigyafo pa na ɛbɔ ɛne sɛ nti na etwa sɛ yɛboa no kwanwa sɛ nyinaa mu na wɔna saa nyarewa no tete wɔ no wotimi benya wayaresa ana afei adeɛ baako a yɛ maame yɛ a yana yɛ fɛ ma ne yɛ nwanwa sɛ yɛhwɛ yareɛ no a na sɛ bi a yɛama nipa no aduro bɛyɛ baako mmienu na yɛhu nneɔma so yie a tumi frɛ adwumayɛfoɔ nyinaa ne yɛde nsa gu nipa no so ne yɛabɔ mpayɛ sonko mekae maame baako mogya bi ɔfe no wɔ yɛn ɔfise hɔ no na ɛnwanwa ɛfiri hɔ nipa no de no ho enti onyaa bi ɔte saa na sɛ wotaa n'akyi a ɛma wakoma ɛtɔ yam wonam baabi koraa na wobɔ din sɛ woyɛ adwuma wɔ abe herbal clinic a nipa nyinaa epu bɛhwɛ san sɛ awurade nam ne so ɛyɛ anwanwa adwuma ɛsonko ɛwɔ abe herbal clinic ne sɛ nti na yɛbɔ ne kyidɔm wodi adanse akyerɛ nipa a wɔhwɛ Sompa TV Sompa 93.1 Asem Mpe Nipa dwumadie sɛ wodi adanse akyerɛ amanfo a wɔhwɛ Sompa TV ɛne wɔda a wɔtie Sompa FM sɛ ɛnyarewa a ɛgu krataa so nyinaa maame no ɔsa bɛma a wayɛ mmerɛ bɛma ne bɛmɛsua fibroid ɛyɛ awodie mu yareɛ no ɔsa hania bɛka no sɛ kakorayɛ a na ɛda mmarima yɛ ase yi ɛtwerɛ ne kooko ɔbɛfikyi kurom haw syphilis ɛne sickle cell prostate low sperm count gono hepatitis B diabetes malaria ɛna hole in heart all bacteria infections na saa ɛnneɛma ɛwɔ krataa so yi wodi adanse akyerɛ amansa sɛ so obiara obi a ɔmfa mmra nana meka si so dua ɛkyerɛ obi a ɔtie yɛn ɛwɔ Sompa na ɔhwɛ wɔ Sompa television so ɛsɛ nyame adom nyarewa abobɔ asu nyinaa na deɛ medɛ na tia me di saa danse yi sɛ ɛnyɛ n'ahoɔden ɔmfa ne onyam ɛma no ho aberɛ nyina ɔde ne onyam ma Nyankopɔn sɛ ɔde ama sɛ yɛni aduaba no na yɛmfa no ahaban ne ne aka nyinaa ɛnsa nyarewa nti na akyinye baako kora anim sɛ nyarewa abobɔ asu nyinaa no hwɛ no sɛ deɛ yɛhu ana yɛdi ho adanseɛ enti yɛka susu dua sɛ nyarewa a yɛabobɔ so nyinaa nyame adom ɛnyɛ nipa ɛmɔde mmɔ nyame ɛnam yɛ maame so ɛsa saa nyarewa nyinaa na sɛdeɛ ɛdi kan sɛ sickle cell aborɔfo ayɛ na sɛ wɔnya no aduru na yɛ maame ɛnanum ana wode yɛ nnuro nyinaa awie na wawie deɛ a sɛdeɛ mpanyin aka so sɛ deɛ awe toto nsansa ɔsɔ bɛwe na ba a ɛkyinye gye nim dadeɛ no koraa wawe na baa de deɛ na kyɛ sɛ ayɛ sɛ sokɔdua bi da n'anum nti wonim sɛ wodi adanse wɔ Israel Nyankopɔn anim sɛ nyarewa mbobɔ odin obi ba hɔ no wɔ bi a anaa nipa bi aba hɔ a wɔde bi aba wɔde ani gye akɔ sɛ yadeɛ no kɔ nana adanseɛ no deɛ ɛdɔɔso na yɛn ade baako a ɔyɛ a nipa bi ɛnte aseɛ no sɛ wo sɛ sensa yɛ no wɔyɛ adwuma yi yɛmfa adanseɛ ma wadanseɛ a wodi ɛfa sickle cell ho yi wo sɛ yɛntwa ma TV so yɛntwa ma radio biara so ɛno nti woba yɛ records mu a obi na de wo number maame obi na de wo number maame no ɛno ne adanseɛ baako a ɛka de hyɛ otumfo Nyankopɔn ne onyam bɔ baabi a yɛkɔ biara sɛ ɛyɛ adɔso asɛn mete no wɔ Sompa
mete no ha edi adanse say nipa no baaye no wanya fa hodie ne say nti na odi no adanse akire ni nua akire na asori ba sans obaaye na anya ya nana beden wadi ho adanse akire obi obeba studio obi ha be kase studio ha efe nti obi abebo compose obaba behwe Sompa studio ha so what you say it is na ye ka akire nipa wetie na wo hwe ye Sompa television say enkachi for any chem or tano so apatrapa new side na ebra ebeji wayaresa ade ba ko a ewoye maame ho a efe na ehye rade no nyam se ye do fa mfidie nyina mu ewie na yehu yare no na se bro ne so a entempa onye ntra so said ye akase mu kra no ebro on so a ebi di twa asuo no so what you say saa no so eye da dwuma e wa be heba clinic enti no kwasem no a akinye ba ko ngura nim odofo a wutie abe heba clinic de awie brem de ya sempa no etia no size what our baho no say na otaka ona wo baho no de ne yade ko de nyanko ye de wo hu sakraye ye pese hu ye mi ho ye pese hu ne ma bi a koso ho no nana me da say do na sema o kan ba ma unri de wonwo me numa duro no duro mfimfia na me ma hyase ehun sakyrae e wonwem pedua na je say hye me nkran say enu no me nkoso a enom ana afi so won say ho no nipa nta ma ho ntoatoa so enti say enne obi baaye na obeto obi a oba anura na wa hyase ani ni di hu nkomo so maame komato yem aha wa baidie aha your last stop like I said wa ba foforo no wanya nkranhye bi say wa benya obi a onye adwuma ani na o ka kyen say aha wa ba no onka na komato yem na je say bibia ekoso nipa ma ho ntoatoa so maame nkyem yi that's it and it's nipa ma ho empempi asana na yade akọ sanity anye se bia nipa ma ho dodo nipa de omba dodo na de wa ba ne no ebi a wo kyena oba to aso a na afi wo fie no onum ne nlo no afa telephone se de ma me ho ato enti nipa ma me koto kokoduro na koko no etua nipa no ho si na kokoduro no mianam kokotoye satam kra no na nye kese nana kokoto na hene me koto ma ai abe wa ko hope nana me da so jinro nana me namba me ntimi mfa me da so jinro na me koko no etua o sei mi na me ka etua na chia na etua de to na me ka sa dia fifine to onum boto mienu no wasa afre me say obetima jinro ni bia koto anam say adai o se ne koko ne etua ne to no ore kire me no ni nyina ayira bema wo be se wo dwon so kro na otiem ana koko no so se timi frɛ ni koko ankasa e frɛ ni wo hwɛ ni abeka jo se beyifo bi na ayɛ wo on enti se won tom ni ka ma be a wonya adua no odin ana no na kan se me se wa ko hoda na wo da wo ma me ko jiwo pa na se me ne wo nyina yɛ mrɛ fi me pagya wo ko ne pagya na me to me ka koye me koye me delay me ba ne se bia eja sofre ke be wo se delay Germany woman abaku bia me ko san wo fi Germany sema mo fi Germany aba masofo me nye osofo me srom ami nko jimi ndo asa na ye prema mpe na me ji edo ni wie ko fie me na me no me frem tu say na do mami what does ben way because he him doctors be bad abe edo de mesre say edo ne yeso an ye ka say doctor de ade sanity say unronya nobody will tell you say doctor o ya de Yankopon Isamo pa amen okumpa fa numbers na ne baabi amoro bra bio na fe na me da say e no kwa say wona etie radio no ho pre wo say ye body ahoma bofo no e betudwa odofo abe heba clinic e wo kuma se tanoso apatrapa new site udu tanoso apatrapa junction na wodru ahye ya enesa asoda chinchinche mienu na wo ho a ebem wo hu say wodru apatrapa junction afi we hwe on send fanso bo say taxi station wo ho a mo sisi ho kama ka kumasi taxi stations dia o mo ye number 1 bo wura ho na ka che driver bia say o come ami abe ho o do betra ne kem na o de waba emu nheda enwa kra ani nyina mu no ye de ahoma bofo mienu ato ha ma say obetimi afre
na wagye nkyerɛmu ne akwankyerɛ bi a aka 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahomabɔfoɔ imienu a kɔmɔtwitwe biara wɔ hɔ no yɛne wɔbɛtwetwe na yɛakyerɛ deɛ wɔ hɔ na de w'ani akyerɛ mu abe herbal clinic kumase tano so na wabɛgye wayaresa ɛsiane sɛ honhom kronkron ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ asase no so wodi na asi asase no so a na ɔgye asase yes ɛyɛ adwuma maame bi kan ɔsɛ me kɔɛ no ɔbɔ mpaeɛ bi maame sɛ ɔrepiti mpaeɛ no a kameyade no tu yira okay yɛda mo ase abusuafoɔ maame nes wada romaduro bi ade wɔn bɛbɔ so na amanfoɔ ani da kwan o the 3 killers 3 killers for sugar nko diabetes for sa 3 killers oh ya what a brave ni ampa mo bi kakra what pa bramem test one sana me dey amount me na me bi bia test you running a test me bi bia test okay nti anyumre ni parame nko na mo nko test no na enopa test no okay abusafo ye de dwumadi na bekwa wiye eduro beje watrema so for ankasa adra no atom adi adanse na chese babia wu okay apatapa Johnson sir baby aso da chichirichi mienu si Roman ni presby e wo kwanta no so kwantempon no so sir kwanta no tazi bi egina ho bia abe isi so abe da ba bia nim ho meti bia nim ho bia unua pase nya kora bepem wo se ei maame wo da wadu ba bia wo kono me da se pa awurade nhyiraw amen nhyiraw so obehim pa ye twa to na yɛda yɛda wase awurade nyankopɔn adwuma nso wakasa kyerɛ wo nkurɔfoɔ yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ awurade hyɛ wɔ na ɔmɛgye wayaresa ɛwɔ abe herbal clinic wo a wohyɛ adwuma paase a wode kɔ awie pa no yɛ na yɛmfa ne onyam ma wo wɔ yesu kristo din mu amen amen abusuafoɔ yɛnkɔyɛ anim ntɛntɛm paa enti sese deɛ bɛka ne sɛ onyankopɔn ayɛ adom yɛnsa ka bibi yɛpɛ sɛ yɛda no de hyɛ ɔbaa yi nsa ɔbaa kunafoɔ na ɔde kɔ na ɔkɔhwɛ sɛ agya wobɛtumi anya koko sika bi ɛde ama nkwadaa yi a na atiefoɔ mo ayɛ adeɛ ama ayɛ fɛ papapapapapapa mo ayɛ adeɛ ma ayɛ nwanwa pii na yɛntumi nka no bebree na yɛka ne sɛ yɛtene yɛn nsa na motom saa adeɛ a na nyankopɔn hyira ɛna yɛsrɛ ama mo kwabra kwaboa dwontoni ɛsi ɛsɛ nyame amɛde wobɛnyame yɛbie nti ɔsɔfo kakra bɛɛ na woka ansa na yɛda ne akyɛdeɛ no ma katakyie bɛma yɛda ase ɛne adwuma pa a wɔyɛ firi nkoraberɛ mu ɔhu sɛ onipa biara no wobɛtu mpɔn a ɛfiri ne nkoraberɛ mu anamo no yɛtu firi yɛ nkoraberɛ mu nyame adom ɔpɛgya wabɛsi mapɔma so abɛduru nnɛ aboafoɔ a nam wo nsa so nyame nam wo so ɛma wo so bɛsi wɔ mu so no na nyɛ sɛ yɛ adom akyɛdeɛ kɛseɛ yɛda atiefoɔ nyinaa ase ahwɛfoɔ yɛda mo ase sɛ odiifoɔ ne yɛ papa nana Mmrantehene katakyɛw man 88 wodane no a ɛyɛ 88 nyame nam ne soɔ ɔkasa a n'anom asɛm no yɛ gya nwɔsra na atiefoɔ so asom sɛ bam obi bia wɔ yi sika wɔ fiduam ha ɛma yɛ nana da ho asɛ de wɔnyɛ nhyira baabo sɛ monhwɛ ɔtenene kwan ahyɛ na de aka nyina ɔde ama mo ɛni sɛ wohwɛ tenene kwan deɛ bibibie ni wɔ no mu a ɛbɛda no agya ɛti nwosra biaa ɛwɔ fie ha no a obi bia ɔyi ne sika no saa nwosa no ɔmfa yɛda mu nyina ase ahwɛfoɔ Sompa mpanimfoɔ adwumawura ɛne atiefoɔ radio ɔmo tie radio obi okɔ wɔ kyikyiri bɛnkyɛyɛ aka ne sika 20 series ɔse mekotua because of nyame nam Mmrantehene so ama Sompa etumpɔ deɛ a memfa bi nkɔmɛ nyanka baabu sɛ de ɔhwɛ nyanka ɛkunafoɔ
mɔborɔfoɔ ɛne awusiafoɔ no saa nkurɔfoɔ no onyankopɔn pagya mu sɛ mapɔma so na ɔmom kanea ɛyɛ kanea ɛnhyɛ mpaase ɛsidua so ɛno nti obi bie wɔyi sika wɔ Sompa Asem Mpe Nipa program no so no onyankopɔn basayi adɔm ɔntɔ nsupa ɛne nwosra ɛmfama no yɛgya Yesu Kristo Nazareth di mu ɛkasa sɛ obi bie no ne ho da sika no baabi a woyi firi yɛn wonu ho da ɛnɛ na hunu sɛ bia bɛne wabɔ wonu ho onyankopɔn bɛhyɛ wɔ nam mu ɛbɛma mmɔho ɛmo nwosra sika no a wode baeɛ no ɛbɛtumi yɛ ayaresɛ afiri wo ma so ɛbɛtumi yɛ ayaresɛ afiri wo so ɛbɛtumi yɛ afiri wo kunu so ɛne wo yere so na ɛnwosra atakyɛ ne sɛ onyankopɔn ma wo berɛ ɛnyɛ kwada ɛno nti onyankopɔn hyɛ obi bia ɔhwɛ yɛn na wɔtie yɛ ɛda fiada na ɔyɛ maame ɛmoa nyame hyɛ obiara Can I chow? I said, you know, I can't, yeah, now you're too deep. I said, yeah, Abano, and a cram in some hay. Okay. The better than the Amaya in your barn. Okay. Now, you will be paid. A baby, maybe at the Nayara sent by. Na the man no when you feel crying a man for you know also me the mokade me tue bi mraka bi say there be say near the mawo yati say near the mawo so be ju mo de good we there kakra bi na ensaka and the ma obayi na also ode atwitwa ne ho nka 2.5 years abema na yare no oba ntimi nka se sebe wonu obi kasempoa kana jwa no kra do we sego masom wo da echi ho wode de amanfo kana eya na wo mpese obeka asem bi a ebekwa akwaya se ase ono nko na wo bo ohia dondo anti nyame aya adom na etiefo nso aya adom no megidi se wo ba no wo na somdwe a eno no ye adenya kese de ma no so obetimi ahwe so ahwe ne ma no enti asomdwe no ohia se be ya obi a meda ne ka obi a ntete no ne ade enti okay omno sort na ye mfa ye dikata cho de no na menwan makan ai no na still ye nwa ba no bibia no nti bibia ni a sebe o ma ye hunu mu no ma gya kwankyere enso wo katache ho na moa wadaroma wa ye kuna fui cha ya de se dia etwa to pa se wurade ma ba ma bia na adwene da yie otima te se wo kunu fui le sama me sene ba ma bi na wo me so mu nya ba ma abokwa kwa we nsa bititi ankwara no anajo ai biye da oh yeah ana wo ba ma we nsa no obeda wo ntia ba mana fu bi ma bi wo wudie wo se won ne nka da because me ma me ka tense no ya kwada wada fom no obeda wutia no ko kan ya ti nyame ma be ma ojo oye wo wotima wo wodo obu oba dia brase wara oba bie ne nsem oba o meso mu bema bi ngona bi die mesra o mame hwo hu ye pa wate hwo hu ye pa bema bi a waye hu kurubonga batoto brade bia se wo sese wunyini so ho sekatacha wa se bema se de se Ghana fo manye bia no obo so radio sa so na te o se ye kai ye nwa ma ni mu bi achecha ho me se me nware bi me se me enfa no nhya wadwem za ne mum afutu papa ne tu no enye bibia ene se obi ba ya ye kai ka obi ahu TV so na me ko obwa enti ye be sere e ma ne nhya wadwem mu so se be me nware bi ne mum o tufo moni na ho te se abo ho kata jo se sa yewi abaya ebibia se bibi chire wo so a adwem brana ye no charge na nchire wate be ma bi kura na be ba sine ni so peso waro a bra na entrance why ye nya wabusua kan de be sese ya be ya busua why me da sipi kada chao wadaroma Mse Mmrantehene
ɛno ɛne sɛ asɛ Musa no so ne hwan. Misi nyame nkokoro mu sra ntachiri. Deɛ woka yɛ no. No nka mo ne de. Okay. O kan ne nyame be na tachi na se nyame na akasa nka o be na tachi. O nyame na be na tachiri. Ne o kan yɛ de. O sɛ jama ko so fere de am mo do beka. Yɛrɛ kyɛw sɛdeɛ wɔsi aka no mema me kasa nwa bebree fi sɛ kyerɛsɛm ne sɛ nyame sompa ɛne sɛ obi kɔhwɛ nyanka nwisia ɛne kunafoɔ yɛmfa wei sɛ so ɛna kɛtɛkyɛw bɛɛma wo ne wabadwafoɔ nyinaa se ne producers MCAfoɔ nyinaa ka ho ɛne sompa mpanyimfoɔ director nyinaa ka ho fi sɛ wɔamie fidie kɛseɛ yɛ a enka ye mahase no mekasa maami nso ente ye nka mahase no enti no ye da nyame ase eda kede chobe ma no abadwafo ne so mpampanyimfo nyina ase na de etoso biem nso nkoma ye tiefo adofo ye da mo ase mo ni ho anke ye be ye den mo na mo adom mo nkakra nkakra mo yi aba ne ye nya kakra ena ye de ahye envelope mi ye de ma oba pa se wonje na mo de kakra kakra mo boaboa ye no ena ya ka bom ketache oba ma se ye ntimi ntudin esan se wanhwe a obi kura de ne ka wote se ya ma ne se na no ade ye chen ya na obehwim afiri ne nsem te no woba Sompa 93.1 FM ena afi Sompa TV Sompa ebe kakra kura na ye se YouTube no so Sompa TV ena afi so Sompa 93.1 FM and also your Facebook ma me no mo amo kada cho be ma ye nua be ma bi wo your platform no subi or London ni dini na me refi kakra brother nyame nhra wone ma me be yo mo bi o Germany wono ma brochifo ni nyina ne mo amo ha se num titiru ni nyina no ye da mu nyina mo asenti ye se kakra ye nya ye no ye ma ye kasa nwanti somu na nyame eye adomo a oma no wetimi e dia som no timi de kakra so ada ho kakra bente no ye da wa asesa on so ba ye no nya ye mu gidie na ye mfa we se so nsere wo bia se bibi how bibi etete wa se de atama me ba ye atama me ya bompai mam na nyantafo ne se wi awai aha wo ba ye nso to na mo bra ase no na abedwafo ni nyina ne ye ntimi ensom kata cha ba ma mi gina na nemu e de boa mu ade e hye wonsem Mame or therefore we saw the abase mi sase adwuma be na wo ye adwena wo chi de won kire no see mi sa na se adwuma be na wo ye Mame ye see mi sa o adwuma be na ye na wo ye me ba cho na me tonton e ma ho niema te se panties brazier na ayi duku aha ni nyina bi ana sa ton ice water so na me sign ton ice water so ehwa overseas traffic ni so kan yo Bema was some I'm so tea program got a job say ansa no ba be ko ne ehwa de bi meba enyewe bema ya bebi okotu kuhwegu yi ye be sere abusua no sebe nkola no ye de ne to sa bema no na ye ntina fidie so nkase sebe manso bi mra ye po mo chew bebi anoma kodu bia no ye be sere bebi akuhwegu ne ntoto bonko ho nkola na beda abaye ehia da mo ntem ti be sere abusua no especially papa na ye ne kasa ye no enya ntokwa dia kodu bia ne pa ne chew on fan kola no nso nkola nim na ne nua ne sama ne gina baabi a ne nenye na ono so mo ankola no ekwan bi so kakra meti makana yo I was for K Edu oven gas oven ose ne ayi ni nyina achi no de ayi ni nyina achi no obey only 5 million na on ko hi gas we na de minimisa ne humpu akakura no enso because se ukunu yara da ho mfie mi ne fa onko wo ma mesin adwuma so ukoba na onye bi befie ukoba na onye bi befie enti obai wa bere ye kase oba bere ene sa oba otiwe enti ka du se what be see PK so okay and I'm going so 12 years here now what aba me am PCA aje wa kwode so me da ase
if you say Bema one and a year and every program no Bema kind was yeah the one no Kema nti said there be American of course Bema what you read them so they bro the year would have but the bad than Irase or I'm far much more than Irase but the look who treated them was a way farmer and no one no was I could have done that we have got our money. I could have the hand running. Bema, what is our chica cram? Number them quite a bonny am away, dear. No one know. I think you say, I know the hardness on Bema comes in every room. Ah, no, I probably in summer. Yes, yeah, Chairman's remarks. No, Chairman's remarks and as speech. Speech. Oh, sorry, you so we shall form Madam Master. Afibia good Friday, me and Muyima Chamani mum, my near Ajin, so Messe Kruma for Bia Ramono Homoding. Kakra, Namunia Simunina, with the money up to my son. I'll follow. I'll put it yo. Kada chobi so kola kan maybe a call baby. Okay, I no so can say a chromo for the biomo fan chairman so or babo who the discan ye. Ah, you and Charlie. And then chairman Sompa here. I penny for them first cano and yet there was so much. Yo, I say I landed full London. She can have a Yampa now, now, Obama Bina, we are the I will watch now. Channel about Jan. Oh, the Fabra me heard the Ohona. I got it to a channel. Why? Or channel about why? Okay. Yeah, that care do that's what I see. Now, coupon is sent at Maso. Many men in other 2 years. Abaya. I know because we should move money and cash and let it go. So, but to the channel, why? Adiasa. Okay, Yami had more channel, Queen, and Nadia Mano. One in the bread and the bite. Aye. Okay. Okay. That's to be here. And one cut the decade was Yamin Shadapa. 93.1. Your mamma, 3 seconds for that, and uncle. Ebacho medame bra me kunu ne maade nyina ke eduga sovin meda wasinya kupon hira opa wa hunu da me hunu da na mate ne nka wo ready so da na me hira opa baby a wi free no me bra me kunu maade nyina erade hye wana mu wonye wakoma so abisade nyina no famma sika wa yie me se nyakopon se bibi atechema wo adwuma ana wabusuam erade nyakopon nam sika mi so na wosia no mie bie kwan emfamma amen bibias yeah that's it yo oba pasu bie kofi wate bia ba so be warwa me asonte ho nya me papa she ho nya me pa she sia odia na me be talk about empire man da be Editebia Sompa FM. Mama who feel what kind of nipa we teen Sompa. Okay. Me dig jacket to be. Say there must be need tenten short na ye ko. Asem enam kwa mu ba. Na pebe bitena. Na na obete no wate no wasan atibio. Aha. 21st clinic expert in sciatica. Expert in sciatica. Sciatica yade no abao aba papa na senka 21st clinic amadia. Kaya sem wa piti bia to ogu pa. Se ba neba. Ba neba. Na mpanifo se tokwade ne fiti no. Na patade ne fiti. So for say Obusam se sciatica de bia yemda. Nam se mak.
Mako, yes, 21st. Oh, the okwa here overseas one. After radio and chat. No, near with that denim. You, many a senior. A bike or catch. We are no coffee. Now, when was the maybe your mark and I record. I don't know, my dear, to say. I can't cry with a kind of crap. Because I record what you know. Oh, some says static and Mako. What else repeat this? And so, yeah, more no more, some of this and so. Mike, this is so. Ah, no, Mike, this is so. You're more chill. Then I can't say. Ya boy! Sompa! So for say when you answer now you Christo ni ho. Ya boy! Odabi o mo apa. When you end now you Christo. Then I can't say money on. Ah. Na one can say money na just anya de wo kan and na aka ye no. Ah. So what you say? David now mu twa truck. Ya boy! Ya ba Sompa! Na wo hidi no wa. Mama ko pere no ja. Ayo. That's it. On dente o cha no. 21st clinic. Expert in sciatica. In fact, saa yaresa bia ya ma ka nkrofo ma me no makadem nkrofo papa no makadem sciatica yade no e ka ma no mema nyina na utira nye yie na nyame amfafia wa wie ya no waka fom 21st clinic apagya nipa bebre mo na gina wona so ebi so egu so kakra won ma ntimi sori kura no sese ebi kura poma ya kakra soon and very soon obeto mana to atwene lab video ho scan video ho bibia massage no omo de no omo ye man ye son kokora massage no ye son kokora wo mia bebro edunum kuma se de ehwa overseas junction hwa afa radio hwa kwa ho pe obo ase so cancer cortez ko junction hwa enkoko atani ata on stadium main gate ni di hwani mu enkran so East Legon American House oben hopa number no ye 0540 311 atake mu kura betim dia 23 0540 311 311 afei mama yenko odifo Samuel na kache enra mo ankasa motimosum adanse a ekoso na akere se bemen wakeka ho ye na wokona nim papa wodi dwuma kasa na sesa bi ofre me free takrade no o se Mmrantehene me nam dem ba ko ho so mo ko ye quiz nkwada base 60 you see wha o see trust pageant o so oba no ono oda first atinye bia ni ho awam bia ni ho betimi asesa no hey na was one the ban ko na ko say but mommy he didn't pray for me no say was yanko we obedi nkurimti yanko yankopon ni panim ni kodano ni nya first position abusuan for was ade bia ye ni pahin ade oni pahin ade biara hunhum nema ejiji hunhun awo nema ese wa brabo titi wo ese wudwase wa wade ese ubiribia ade nim guase ebehia wo no wase oba odifo Samuel prayer and counseling center oso ontia so bia emo ade abese ho paye no say ade akora na bible cassette ade afasa wakin tetetem me bisa lotto number onton oil bia ho kunuma me ni ho omo ma me bayi na no ma me ntaba tete koto sapo mo ta wo bra na enwaro naked wase nye bi ho jobi kunuma me no la and also someone said so wo Ajaba family house Asam one year has been down and the bo ho pa Aston name and see traffic light na
yes no the oldest traffic light in Kumasi City. Sa traffic light in a nyini pa me gina P2 nyina na me mama fa ho kwaso common pa na traffic light ni si ho adwai sa traffic light no so wa bi so bi a woton ade o mo ye nkonwa ho ni nyina filling station ho ene yewura Kesmin dan kase no obi sa obi a beto yira kwa number no ye 0504 58 84 54 0504 58 84 54 na 0578 40 55 19 0578 40 55 19 mama yanko asem no so me sa se ne kan se Emmanuel Donko bi a wanya adwin mu haw wa yira efie dunum baako ene wanya o Prisia ahinkuru ni kurum ni ho so am run about so ya na oyira ya ye hu na cha kwa wo pie no na wo se batakari na de na se na se no so eye kokko nika kokko bi na se no ni nua mema no ne Emmanuel Obin ene Joseph Ampon o mo se na mo nsa so na o mu hu ye nua yi a be ne na ne na be me wa hwe mu a ye hu no na mo nsa so na ye hu no be me yi a aseda PC na wode be ma wo number hu no a wo be frɛ na 0205 52 12 49 0205 52 12 49 and 0558 38 58 77 0558 38 58 77 ochire mu a na be mai wanya adwirimo hawa eye ha fiba nti uhunu a na so na basa sa na tie mo ma men ko computer so emra odofo me ma wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na ado odofo me ma wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na ado na ni akire mu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic be boa Abeba matia kaniso oni baba hunchre me ma wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na ado na ni akire mu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba sawa edi enso ne gu friji mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu friji mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen akalan water eye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no wase sani nsuo a wonom no no kangen akalan water na ba hunu no kura me ka no pa kangen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kangen akalan water eboa ma de contempa enti
na manfo to no saa no na de obi abanum so a opekanjen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sirimu, asa why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dia ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture, no mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize was sa area ropa. Yare ba konso ne sayo mombre pa hepatitis B, stroke, diabetes. Akumamu yare horo, typhoid, awo, dunso mu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, what the abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wode mu nduro na nanam no akam. Accra, or Kwabenya ACP Road. Was see Power Bus Stop wo hwa. Kumase, or for yase, one just bro. Filling station de hwe num. And atakra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obi a wo bi amfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a countess, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Ya boy! Yaba Sompa. Ya boy! Asem so ima e mo akwaba. Yeah. As I say, Nyame adom. yo. Ya kasaden said ya wakwachire o baby o ukunu dem. I want na hunu oba ne full volume. O baby a wachire oba wo ne kunu dem a. Na hunu full volume. Okay. Obi ni nyina. Okay. But all the same. Pacho me de Ernestina. Say if you didn't care for say. Pacho me de Poma. Oh, Poma ni ya me pacho Ernestina. Wo free ne? Bi fra sante a chimbo fa chiase ye fra ho wa bi. Wo free wa bi ho ana akwa chiase. Yo, me da se. Penny force anyumre. Pacho penny force ensusa. Wadaruma me da tie Sompa radio for me maomo ajo. Ela me da Mmrantehene ene na bedwafo ase se sabe mo se me kasa o fidi so. That's it. Me pacho me de Ernestina me papa ene ejeni mboatin a ofri asante achinwa bi. Pacho papa wu 2018. Papa ne wu ye no. Ebusua ne yen ekọ bank bia ne sika ho ekosensan eyi sika ne ye ne wie nso omo kire se ka 70 million buy ni nyina nso omo gifri me papa sika na ye koyinim e ma ye ne abusuafo ni nyina etiase eyi sika ne film sika e wase ye koyi bia o ne personal money ye koyi eche na ye chewie ye no na dwapade a we se ebusua ne ma no ne yile nyina ye hu no ye hu ne sa papa no so nyame adawroma nyame hira na obobla wosi hospital na wosi fie me fan se ebusua fie ye mienu wo nikurum na ba ko wo kumase a na de one ne yile wo ho atim wo dwesonso eka ho nti owu ye no ye tutu bibia wie na busua no
besine ye frɛ busua we de odi ade a wonfa ye frɛ busua pani a onfa ye frɛ eyele nso a onfa ti na ye se no adwuma no nso a ogyae no akwakodi ne yele ne ho yenya bibia mfrim de hia sa afia so no ma frɛ ye omo frɛ ya 10 million no de ahya kola bia nsem na obi nso mefa se obi bobla na so wo mba ena yele no se wu a emma edwapade ne ye ne ma na se busua wo ma busua so ka ho ana se ansa na yele benya bia ono so ka ho na mentia se papa na wu 2018 besi sabli na edwapade a obi a enka ho hwe ebusua enka hwe emma nso enka hwe maame no nso enka hwe maame no nso eba se hospital na ise na akwedi ono ne nsem ono na ehwe so etu adwumayefo ka ye bibia ekosan etu adwumayefo ka mentia se beto sabli no yenya ye different mother no se bia ye ne ono ye mfa adwin ka se bia papa na dwapade na ada se we se mla se ne de fa so eche beto sabli ye nte ho hwe na mde beda am se madawroma me de mentia se monka bi mame na be chefa e wo mu no mensanka me de o papa wo say o wo ma say o papa me pa cho o ma 5 pe no wo me pa cho an e ma 9 na be ma ba wone na yira o hwe djuma no so se e wo say me pa cho mu 3 ana mu mienu mo kan na yensu ye mienu yensu bia different mother okay mo na mo ye mpanifo me pa cho o mu nyina me na me ye pani na ma me ne e ba ya ba ku di mechi ansana ba ku aba ansana bia ba okay so what the worker Matias just a hospital ne sika ne ba esesanka mu nyina na enya ba akofo de enti no esanka maami wo abusua wo mu nyina ka bom sei ne ba ye ne ye ni sei na mo ne maame ne ntam te sei bra na wo papa te ase pa cho bra m papa te ase de na me ne ntam e fine otimi ba me hokra be su na ase mo kire e kire me maame mana adwen na me ne ntam e fine papa wuye na kire na ase wate ne ho e firi me ho a me frɛ na onfa ebi a me won susue bi ka kire nkra me frɛ ne sa phone bebele sa onfa okay wakɔ ho akɔ baby hospital na wo fine me pa cho e wo dwuso wo kɔkɔ aso no e wo tra train kwa na wo kɔ anim kakra ye frɛ ho museum NS medical center e wo benkum na ni fa e wo kɔ kwa aso de e wo ni fa na wo kɔ wo ba kuma se e wo benkum o party ase unya kwan kɔ hospital ho pay pacho na mko de bia ukoye adwuma hoda pacho de bi o papa na mo ne ntem te say ansan wo me papa de me mom de me ne ntem ni problem bia emle bia bibi hia me amekɔ no ba ase free me nkwala ase no me ne ono ne maame ne tenaye me papa maame ne tena wabdi ho esum na kopem sentina ase school ma hyeda ankɔ ne yie saa nti me wie Jesus no ɛna me ba ne nkyɛn me ba o apa wuye no abusua no bɔ mo so bo bi se bia ye mama mo yie na se na bibia te sa me pa cho da bi me ne e ba pani a me fa nsem awale me ye ma sɛde bia sɛ ɔba awale a na so papa firi mu a asɛde bia wɔ sɛ me ye me ye okay unu so asɛdeɛ no ɔmma ya da kaka no pacho ɔno nso bɛyɛ na asɛdeɛ yɛ nyinaa yɛ obi ayɛ na asɛdeɛ ɔno so abare pacho da bi okay ya na yɛ pɛsi hunu nneɛma bi ani so ansa yie card no mu nyina mu di kom me pacho ai kunafo ni din bɛm kunafo din wo ɛna ɛma no me na di kai ɛna ɔmo di wɔtoto asokɔ esi ɛda yɛ buka na wɔ hɔ me pacho ai na unu yɛ so wɔ hɔ no no so wɔ hɔ omo ebisa wo maame ne sɛ obi de wo papa ka ana wo papa so de obi ka saa asɛm no mbisa bacho de omo ka ene sɛ
doctor na di people bi ba say hospital aduro bi papa de ka na omo ye ho me hospital edweso ho de me papa ho de me papa hospital no ho no koto ho ana okoda ho ba cho de bi doctor ne che say me papa ji hospital ayo ono che say obi owu ye na che ono che say obi de aduro bre me papa ntuaka nti omo nti omo ebe yi sa kutua amka no ho asem okay okay that's it busafo na mamen kire obibi kakra be ma wu a na abusuan ne ma na fa na japade abusuan ne yere na yere de ye kefuwa bi ma de ne doso se ne ma me ana ne papa te asia ne chefa wa japade no apart from that busuan ni bia chefa ni so ate asia wa pa ne ma me ne papa te asia ba cho monte asia o munyi na ni ho ti so muni ho ade nke se ne papa ne ma me nyama esan be ka e ma ne de no ho PND so lo 111 na sa na kire se owu ye na wasifie eda na 16 a man ko ade 9 se bro half ne ma me de 2 ne papa de 2 na ire de 3 bedrooms sane ma me ne papa wu a 4 no sa ko ka e ma ne de no asma me kan ubi salo ye ni bi asa na obi chiro okay o papa o ye well me pa cho de bi akokoto akọhwe om e kire se wanye wo na obi wo no wanye verbal will be a fana no anka se bia pa cho ye e bi ye video well e bi so ye verbal well me pa cho owu ye no mo kire se wo ye yito o de say computer so asede enso ye hwe so sa ye hu hwe do di papa de wo me pa cho wo nyina hi oyo papa de no fa se na ni nua one me papa ye ejama no ejama me one me papa ye ma me papa ma me ye ma me ba ko ba papa ba ko no mu fi ejama de e ma ni na de ni nua no yes ade ma me ba yo ni nua kuma ono na ye ompani na o papa chi kuma bi ani ho me papa chi kuma ho me ba kuma na ese odi panyina de panyina ni kuma de I'm say we ne panyina na wo say no ma no sa na me pa cho de akwa bi so busuan hu se kuma na kra de ma ho a me pa cho de akwa ne say papa no ne ma no ye why mother bi atra why mother bi a tu a omo nso ma me enti me papa nkasa enuanom no no omo ye 4 no mo ye for na ba ko film nti wo ma aka no ne o mo ne film ma me ba ko okay yemi sa production team ni say dey no mo ya fa ho kata cho we dey asem we dey ba em say beto ye nyina yanim be mai menim eduwa so no so obi be ka menim e bia ne nwa no yo na asem ne ba ye no me gidi ye say ye frɛ maame no Emma maame ni nipa Emma ne bai na nipa o bai no no chese o yo hene em se ni din na escape nkakra ne frɛ nana ko na ne ba no wa bo hospital ni din wa bo ni din nana ne ba no woni adwuma na accountant e no di ni din na chi ne bai ata choda na no din ye ne papa e bo na te se de ubuse ya asem wo ho yes hospital in the national asem wo ho enya hospital keto papa ne bobra na ye church papa no na akono ye komu no ono no wanya busuani na akono oba na wanya busuani emom ye tietiem no papa ne ire no ene tu no ama wono na nanka ye nenke person ke ne kasa no wono mom tu na akono ma ne bai ene adwuma na accountant na de ye tie nie enkura yi kire se sika e free hospital ne ba no wo mo no so mo pesika wo kwa ye se ne e betima nya ne bosan de amount ye betima ye no loan de amount
ahono na mo kan ya na ka cha na akọ ah nana ya na mienu kwasuma fidi a ya na mienu na ehwe ya papa ana abo ne bra se yetimi kwayi ne sika na de sika sisim ne ya chede a ana japade ewo mu no ana hospital ne sika free mu ba no ye hu sika free mu ba na se nkwayi kwa na se de omo de sika ne bo mo besia de a na maame na oye kurani ndo wokọ a ono so ne ye de bo ne besia na eva ya bo no bo na papa ne nya ne ho ntiase bia ya ka papa asam na ekoso no ebe kwa nka wo yi hu free mu ya bono na ya kasa na accountant ne busa no accountant yi no ma bi pay ya wo papa no kwa wo buy no wo kwa no na wonim ne ekoso ya chese hospital no sika bia bia no okurani ni momu wo tumi e wo hospital ne so a sabe woni na edan esan bibia ansa na yakoyisika eti sika dia man kura ya betena ne se yetima koyi o papa sika me ya chede a ena hospital ne yehu sika free mu ba ba dia kwesi ane se do mo paso mo chese hospital ko sika free mu ba ga hedanya sika bia hedanya ne so no se ye takukura na katachaw mo man kurai emi omuhumu se ye papa sika na na se hospital no e ka ba ana se sika se na ba wodi akwese akwadi one side eti akwese sebe maame no ene ne ma no omo de omo access ewo hospital ni mu chan mienu ye omo baabi akwara nso ne bapani ne dan kura na em se de man no se dan no besi ne papa mi ntimi nko edan no na me bibi sa ho se edan na wo papa jai no emu de he ne de mamu ta cho dan na nka sa omo mai bi na o me snit sika ne bae no na me ya se me ha dan nti me ne mi kunu net ba me ha dan bi wa pa no ya ba adwuma na Sifiane senate ne de. Se no odi ono no. Senate de so ya ikura na ultimate to. Na wo bodwa kwa ti. Na wo yi adwoso ayi hospital aban hospital ti wo ho no no di si ni oda pension no. Na no asi ni de. Okay. Na odi call ye. Nti wo call ono asi ni de na wo call pension 1 year na odi wu ye. Wu ya che. 2018. Enti gadacho na na akono ye besre ni pacho mo maame ne ye frɛ ne sen Madam Betty o manie edan na ye ken de na papa ni si ye no de ye se Madam Betty ne ma no enetin e wo fine ne e wo adwoso na Kumasi da no mo hu Kumasi da no e ho na mete na mde wo me metu na mejes nit scanner me say tama me fan say na me papa nwuye no na me hu say da na yaboso na me call na da me pa cho me ni me kunu net ba dan am wo mu no best BBC kura I say me ko me fie ana say bia me ko ma me nsu ni ho ma me wu ya 3 years na papa di wu ye nti ba say me ko kura me nua no me na me ko tanti minim say ahanso de was dan a wo ma me bia metim enti me hu se nkofo ofio nti se edan e fie na ye ode ade a ma me nko yi me de na me ntinam ena o ka se me nko fie nko yi dan bi ti me ko na dan no na sister na me so ane de me so apeni de ama obi tim nti me ko na me papa yele ba konso ne ani na teti fie no nso wo ebi nti me ya na me ka na o ka se dan de akene de o hon de na ese hall ne awaye no flat nti me na ka dan tu na mko yi ba ko nti mko yi ba ko na me frɛ papa e wo fon so se da mpa cho dan ma ko yi nso yenye mu hwe na o se me nko fa yifo no munye esmith na me fa pipa na ho ka ne mle no nti me yes smith wie ne si sable ne si 45 million na me frɛ no ukuada me friend ukuada nti ne Monday no ka say ya Mmrantehene ne Monday ni be so no na me friend no Saturday enyumle na me ka me friend na me yes say da me pa cho me pesa me bana akosi say no say o problem bi nti me nya next week Monday na maba na me see you till next week Monday and Friday me ne ka say ukuada nyumle na me friend me papa 8 ne be ka chen say o papa ewu fufu ntata no de wuye nti amaso o papa no ka to anya da anyara nkoda hospital why o dwale awia kwa adwuma
okura adwuma ayi obeye theater okura o hospital nti mlofo ne ba mlofo bi ba ho ne ebe hwehwe bebi o de machines bi nti yesi wotena o si me fan say from a okotena o yes okotena na kunya so na o si na kuma ana o di film Gosh. Yeah, kata chow. Sudden death. Asem we. Omo ba ye kasa no. Nana Kuna wone accountant ne ba ye no. Enoma bi beda di wa. Nana Kuna who is Nana Kuna ye obey. Aya we ne step mother na ye be man. Papa ya wa wi ne yire no. Aya kana semi. Ne yire no se fensen. Madam Betty. Ono na me de anim ne se obagina ho man Madam Betty kwan beso. Onya busuani se o ma kira asem nim enti wo ba no o the accountant o hospital won buy na no ma be piepie ho so mu tie ni a aha untime ndire ya ni o na na kono onya busuani me edu mre bi na sese be o ti akonwa so a eno ma bi wa fa ho fole hwe kata so mo ba office wo no accountant ne ka asem bi na na ko se sa ne sese ono the accountant ne kwa kan no na wonim na o ba ye so ye ho kra eti me de ono no butu akire na omma me no ebutu akire ena na akunu mo mu na ye ne spokesperson na de tie ne esi eti me che no ma bi de a ada na sa hospital no bibi pie mu ayehu na ye de mu pesika de a ye de bom besia analom na atsekora no ya che de ne ya che o ma koyi sika papa ni sika so o ma koyi ya che me boa the person money ya che dia e da na ka se hospital no ye ntron kra na sika pie mu efiri mu ba no se damage o se ya de e koso se nkura yi wan na e ba pani se bu ohun personal money no ne maame o maame na ansan bi o san na me san ye e na de odi ade san ye se ne o nya bi ana onya bi abusuafo nso nya bi obi anya bi kata jo minim se ba man o so de say je frame agosi boatin What's the name say? Kata je said your sister e kan no e papa free me fie 9 na ebra e papa wu ye no ye koye yie e ya amamre bia wie enti omu abusuane ma ye nyina e bi hia ni fie ano otim wo dweso e na omu ma ye kotu ni niema etu ya hwehwe niema ma ye nyawe obia eno me ye se ne omu court omu high court na omakọ ani nyina ye nyawe to mama ekoye letters of administration and omudi ko yi papa ni sika and than personal account na yes omu amaye hu exact amount no so they are going sika okay talk to sada and omudi PNDC loan ni che enti omo mamo sensei omu meminya 3000 30 million. Na me so mesa. And my sister's nya 30 million. Omo maka de enim de. So nyai. Ku ya answer de che. Na ko tie ni ade ko so na se asempa o me machiro. Kata cho mo mra. Okay. Maame na ko na oba ni mu no. Any accountant no de adwuma na no. Ye hia omo ha. Omo no abusafo legally. Amamrim traditionally legally eniama chiachia. Bibia twiste e was me da ha ye kan ya ko isi ka bi ni sika no do ni ayi 30 million se on se na e ka sei tai nsem no nyina da ne abutu eno ma bebre wa katecho e ma ne ko kokoro ma mfre me de me an so discount ma council me kwa senate office katecho o mu tie na busuane tie ne a eno ma bebre ho no ma yentimi nyini nyina di ne enoma bebre ho a asem woni yentimi nyini nyina di eti better say okurani no accountant no da no ne obudi adeni no ne abusua no obi owo mu bibia ne ehia omu nyina wa ha enti sa asem bebe ekọ no sabi ye nyina ye papa de na se de katacha wo kan yakwa isika ya nto sika ni din se sika ye 20 million 50 million na me wo ho ana de sika brem na we de abro sika ne ba se na obrem se me se ni pe mi no amotie mo nse da nyen kwada asa enti wo ho a ne de sika bia bro so papa sika ya ekoyi ye no chefani na o mi sa se me say na mu yiye me ye ko school no sa ye se ajeje to a I will be the first person to pay na me tua wi a no re so obi atua ai ade de kwaye na son e kan sesa en sesa na ka ho scrutiny we need scrutiny ya be fifi pa
ahu bibia to eti megia moji sika no just like that no mama 30 million for form so sika ye 500 million ye 30 million poche bo it's bad because oye ba panyini okura okuta special share amamle ni amane ye kwaso me ba panyini na wo papa ri no aye sudden death ya wi ho pa no no ankasa no nim so be free wi ase na chine ya na sa na say obi a di tunu hofo so man can die at any time I will okay oh here nkwara ni here special lawyer nane chine ya lawyers ni de omo wo ho nane chine ya e was ye de ma wo mo because ni me nyina twist free itre kosi form ni me nyina nye nsam na tai cha so munim so omu ni obia fi se be ma wu anema ena wana japade mo chefa kese good si kunafo na we mentia sia so as omu yi mu say maame na no ote awade na sene de ne ma ne de they have opportunity anytime bia no be rural hospital ho no omu request sika bia na se de ompe bia de ma wonom na sa afana wo mu so de no maame na ntia awade na sene de I say ye yi wo mu ayipemu bi say wono so kura pa na obaye ote yi ene papa ne PSC ente no mentia se wo ekwan bi so na kedecho ada na ya obaye oni accountant bi obetu ye nyina wo hwe asem bi wo hokura pa na ye bisa accountant na opesa wo plan ho ekwadi accountant na nimo yi ano enti na ye bisa ne se die be na office bia ehintenti a ye hintedu akira won pesa bia ye be hu a bia ase ye bisa accountant na asem krampo na wono na e plan ho so obeyi ano mi wa na ono na ye de question e ma no ye ma ne brema ne kasa ya asem na wo ka ne bi wo krampo na wonimu enso na wo ka accountant ne be ka ne de no na papa ne de na koye different thing all together enti ne yes rese de wo sika no jam se lawyer ne ye be pe e de ama o ma bi nsusu ho lawyer mfum pa cho ye chia enwumre lawyer ne de da la safu jamfi anti bi nsu ho wo mo de ya meji wo mo de bro so rough. We have more than 6 lawyers. We have ada crampon so kra ye nyante ye lawyer TK crampon so sa wo lawyer ye chia why wo de o won kra ye be mo waba ye chia enti nana ye nya ne sanfa ma wo no na esisi bi wo ho awon sa papa ne ye wo bi se wonne ne ba no anase ne ma wo enum no mo ntam na nye kama ene bi krampa wo yale ye da ho na ebia o manfi no na se ente sa na se ni nyina mpo no se net sa se bia no enkwada wo mu mfo mo papa na ho krampo na sabi owu ya na mamre ne amane ye kwan so no papa no ne dan na wasa wodam ne kola no enkura yi sima no ya na ye na dakatea no enkura yi sika wom oba yi si wawale amamre kwan so megidi ye se ne kunu ne koye de wasa woye okoyi na ase na dwaye ne ade ma wo hye na nimonyam te no de wo anti se kada cho ya se de wo ye de wo ye hwehwan de no papa ne sakwa anti we se ye number no esu mfidi a enka me hu ye number no na eche ba ne se na enani brain te no sika ba ye de mo de fa nkwada ye chi enti kada cho ya mo awo mo sa kwa no so mpa cho PNDC law 111 interstate mrano se be ma dan to fo mo na sika ne bibia obeja atati so no ne ma ne kura the highest share na meka se kuna ne share ya kitu ezo mu na sare be ka se papa ne ma ne papa wu no o ma ne papa na chefa nyina be pi nkwara eso abusuan de abusuan bia ni ajapade e wo be ma wo enhemem so this bia wo si abusuan fie Emma Bushian no say be fear with ye a Bushian fee and there nobody should go there. And Majidi say a faster pa na a lawyer for na omode PND solo where they were win test it. We win test it. As I say a check okra. So for Bremo. Kada chobe man na bibini kra ba wiase be ye den. Bibini ye ba wiase ba ye den na ye trimo odin sei. Ye ba wiase ba kwa sorry. Ye ba ye trimo odin dodo. Yo. Na Christopher ye trimo odin dodo. Na ne nyina afo an o papa me di ne ho yaw bebre. Me di ne ho yaw aba. Obi wa ko square doctor kese.
na wotime abo brase na wontime nya well nana se no onim so be oh debi we na we so dia so wo be wu ansoro kwa enwe wo wa ye ha nana mi gusu kwa me ye o jira wo ha se metime ye fi o metime ka se 90% na ye ana se na wa ye omono mayo media me fie nya me yiri dia nya mebusu adia wa ye furu so pa bone na wakohye wakohye wani pa bone ya bayi no se ne ba e wo se ya ko ka chan se we di ne ho yaw na me ka chan se me to mane no me di ne ho yaw papa en no se enani tire na me tie me papa Mmrantehene o se ma ye me wo le me wo faase kura o na fe keke wo ye wo adwini wo tirim wonim se bibia betimasi na obi wa ko school ebedu samle anja na gaja ona na wada uruma na wo faase bia ba tuntum so yo pa na o ka chance ne di kura wo willing to more experience no nim say bibia betimasi na o papa panyina wo timi abo bradu say na akwa ye entrasi eni nkabo mu say ada wo bewu ana say unim tama be wonti me kwakwa em wel sabre ya was starting na wo bra no ana wo start say wo ye wel say de be ye wo wuchi no enfo how bia nye de emma na me ka say ewiase eni bre boni na aduro pa eye meku ewiase eni bre boni meku se sa de ne be mu a na je se wan ka se no akwa prada bibini adwinya ne se yem preja pade emfa mo ye bo enso so wo ye da ho no mo a se japade nyina ho ja no aka me da se wo ja no e ja de ntre ye ni brade sa oba wa kwakwo wale woni mi se papa ne wo ma but wo de wo ka wo de se wo yem eye me da se quotation wo de kan yi ni first eye futu se wo no so ho je se me jo me tiase ase ye kwa asori a so fu preach ya ye betie ye pay ya over the bar adwemboni ko ne de ni patini mu a ye yeri aso dem wo ene ye him ene ye bu ye pa ene ye tu ye niema bi ense fata upie abonte na udi nsi hu no ye besere maame a wakwaji edana boso hospital boso no enye nkwa wo dia mapre ni nwane tra okom enkofa niema bi ankyekere ho ebedum lebi na nkyese obedama ho fa so apro eniema bi wonu ma ye mamunyam ho saa ani blaboni edo wofa edie na opeja pariako sankura we mu a wo betiti wo mu a wo nyenyansani bi edo makasa no mba ba ye boni de tia wo eje se ko ba na sei so for me da se pa I was for mama yenko Asem Mpe clinic me tan de ba ko pia na ye bibi phone lines Asem Mpe clinic as a Coleman point. In fact, this time no. Then Simbia man for Kafaya Sabian Hono. Yes, or Royade Beko, no Quasim ni. Monsieur Nipa and Sembina. Ubie Kawa Howard, the Quayne, Fahudia, when Yan was cement back in the. In fact, Mamma say, or no crowd, now I said, Dante, one Kakasipa, and now what doubt to say. Na yade ni bitimi akwa na wonyankopon adawroma semense ba kan de ko ye bi pa mesre bisa o se ya sabia na e waso koremampo no semense ba kan de ye waso koremampo na busuafo mo nkire me ho na memfa me yade nko one askomampo wura bank no e na edi hwe ni mu se udu askomampo kru no mu a ba bia na askomampo ni state Tunisia no no amane afa nifa so saa kware na ekotek no wonam dwafofra na asko mpon hini si nanim saa adwane sa efie na eto aso no ewo nifa so hwa no mesre fa yare ko ho na dipa bebre ha ya dwen Asem Vita heba mesa no ye kana sichie dro no ya kana sichia na chere de ekosia na se be ma se niema bi enkoyie mam anadwo da su mu a mesre enti obi a kopɛ Asem Vita heba mesa Asem Vita heba mesa na obeti ase pa ya fre na gan eduro na fre na gan no me se be ma bia
wa ho na san woto ampa ho wo dwon brigo fan club mesrew bo modna akopɛ agan no bi Thursday na bebuku bi no anwumre wadi di anwumre be no nsia bre na wi a woni di bio no buku na abele to ano hwi bigum na buku kai wo de transese di obi aka smarto so na wo dwen ho no achaba kwa na mo adwa ye agai na mpacha wuni na mo ankota gan enom bo kwa ko bu bi prom ye birim tropa ma ohun nyansa eti mesra oh David Srobia na Srobia woni wonti obia o David agano wo Srobia agan na enye so na enye easy aka agoro de form dunsini eduro dunsini eduro pa na omumle bia ise enche ye ko etrot ye ko sunyan na de sunyan ye ko etrot sofo sisi eye sisi modma sunyan kwa we shafu mem me come here say na say sunyan dem say mom kobi na lampa chawo hey me ko training obi cross o first morning na wona aye Libya burger ya Simon na odi fo mu a kobi na odi fo na fa wo obi so o first mo ti bi ese kam ko ana sada ko di fufu bra sanso di fufu bra bra wa Libya burger kobi Asem beba Libya burger ko so no kra de ya Canada kobi na so won kobi akwa Sompa metro na wo ho ni nyina say de wasi akeka na ye ko bompa ye Libya burger o se atu onti na o se sunyafo ma wo so bompa ye ni gu ho na bra to kodunkum madam ase abusafo sa opese ukọ semense bar clinic na akopɛ agan ni bia na akɔhwɛ ho yade a agan no kra na bi wɔ pharmacy shop herbal shop bia number no yɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61 ya tese kikiri bi kɔ so wɔ bonte ona say no ma bi be say katache ohun say ade no betwa pepepe de no atwa pepepe ko asem ne ba na se yefrɛ mu a mumra ebi a wo ti ofi asem a ye ka ne ano meminim say na na ye oba ye ka chese na na be better say na na yi hu fim ana say asem we ba ne nkura no monte no ma bi ase e no ma di abedan ye eti mo hwe ma nipa ne metra se nka asem nwie e na obi ti nkyɛn abɛka say na asem ne nte saa aha mo ba ye nyi obi aka pre wo ba ye nyi wo ka pre enkura de ha mo no ma ba bɛka enu ti se wonti no ma bia se o ma ye be show ma me no en na bushofo nyina picture Madam Betty ye ma ye be show the picture Madam Betty so prim na kuma ni doctor nyina be show me na picture da bia be ko bia nko okay wait eni bre boni be no wait not yet ya pesa de step by step media and some makase e free asase ba wie nyina ene ma ye bonyan sika eda bank mu ko yiye no se wa disclose sika dodo eda ho the specific amount mu ko yiye 30 million ya chakra percent na wo be from di diatem e say ne sitie are obi di doctor na efe edidi diatem doctor efe produce diatem who for di diatem you ti brei na ba to mema doctor be doctor Asali on your friend Dr. Asali now who did that to say don't worry na what did that to say accountant na say doctor Dr. Asali no doctor na friend no who ye be ma you ti doctor na ye friend na sem we mu ya friend wo kwa so nya busu so for see about hospital na kasa no ye kwa ba mre mu a ye nkwara ne dia papa ne ma ne dia omo ho kwa se kasa wo doctor we kura mo anya djuma hospital da cho menim se doctor no so no papa ne ti ase no wo gini sika bi e no wo ye shareholder dia e ni obetimi aka de oye no ye fra hospital no kra mposen bi mu nti NS medical center ye no e wo museum kwa so e jo so kwa so yo
eti doctor na ọwọ no except minim say papa no wo hwe ne bra na wo na minim say wo je besia wo ne ho e ma ne be ye stakeholder e wo sa adwuma hospital ne dia mentime wo de lawyer no be mu a enkrata bia wo ho eti wo kra no in a way no wo ye just employer enti maame ne enkwada no krampo na wo senka wo no mo efre e bia mo ka asem bia ensem fata ejo so ankasa ejo so museum side ho no se ebusafo de wasase bia wa wieye ya pon onua ne kofie wo ba no ankora wo ji wani so an ma kere so ogebo radio adwuma na ye trotro fro BC ne bi so fro aye nkran dai obi ani aberi a wo tumu no no obi so ko hwe penti a ne dan be fata kama ase otsena nyankopon pa mo beti enka ya sorry me call long time ya